Mmebusɛm ti 26. Sɛ ahuhubere mu sukyerɛmma ne twabere mu suo teɛ no, sɛ animuonyam mfata ɔkwasea ne no. Sɛdeɛ apatupire kyini na asomfra katakyituo no, saa ara na nnuabɔ hunu remma mu. Pɔnkɔ abaa fata ɔpɔnkɔ, nnareka fata afunumu, na abaa nso fata ɔkwasea akyiri. Mmua ɔkwasea n'agyimisɛm so, na wo nso woanyɛ sɛ ɔno. Bua ɔkwasea n'agyimisɛm so, na wanyɛ n'ani so onyansafoɔ. Deɛ ɔde asɛm soma ɔkwasea no twitwa ɔno ara ne nan, na ɔnom mmusuo. Sɛdeɛ apakye nan sensɛne hɔ no, sɛdeɛ nkwaseafoɔ anomu abebusɛm teɛ ne no. Sɛdeɛ abohene boa teɛ aboɔkuo soɔ no, sɛdeɛ ɔhyɛ ɔkwasea animuonyam teɛ ne no. Sɛdeɛ nkasɛɛ poma teɛ wɔ nsaboni nsam no, sɛ nkwaseafoɔ anum abebusɛm teɛ ne no. Deɛ ɔbɔ ɔkwasea ne anantefoɔ paa no te sɛ agyantoni a opira nnipa nyinaa. Sɛdeɛ ɔkraman sane kɔ ne feɛ ho no, sɛ ɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Wohunu onipa a ɔyɛ ɔno ara n'ani so nyansafoɔ a, anidasoɔ wɔ hɔ ma ɔkwasea sene no. Ɔkwadwofoɔ se, Ɛserɛ mu sɛe wɔ ɔkwan mu, gyata wɔ mmɔntene so. Sɛdeɛ ɛpono dane ne ho ne mpontrɛ soɔ no, saa ara na ɔkwadwofoɔ nso yɔ wɔ ne kɛtɛ soɔ. Ɔkwadwofoɔ de ne nsa bɔ ayowa mu, ɛha n'ani sɛ ɔde bɛhyɛ n'anom. Ɔkwadwofoɔ yɛ n'ani so nyansafoɔ sene nnipa baason a wɔkyerɛ adeɛ a ɛsɛ. Deɛ ɔretwam na ɔde ne ho fra asɛm a ɛmfa ne ho mu te sɛ deɛ ɔsɔ ɔkraman aso mu. Sɛdeɛ ɔbɔdamfoɔ a ɔto nyansramma, agyan ne owuo teɛ no, sɛ onipa a ɔgyegye ne yɔnko na ɔka sɛ, Agorɔ na meredie teɛ ne no. Nyina sa a, ogya dum, na sɛ asomsɛm kanni nni hɔ a, tɔkwa to twa. Sɛdeɛ gyabidie ma nsramma na nnyina ma ogya no, saa ara na ɔbarima tɔkwapɛfoɔ ma ɔko ano sɔ. Asomsɛm kanni nsɛm te sɛ mfremfrem adeɛ, na esiane kɔ yam mpia mu. Ano fremfrem ne amumuyɛ akoma te sɛ dwetɛ fi a wɔde adura kuruwago ho. Deɛ ɔtane obie no de n'ano kyerɛ asɛm bi, na ne mu deɛ, osiesie nkontompo. Sɛ ɔka adɔkɔdɔkɔsɛm a, nnye no nni, na akyiwadeɛ nso wɔ n'akomam. Nitan de nnaadaa kata ne ho, nanso asafo mu wobeyi ne bɔne adi. Deɛ otu amena bɛhwe ɛno ara mu, na deɛ omuni ɔboɔ no, ɛbɛsane aba ne so. Tɛkyerɛma torofoɔ tane wɔn a apira wɔn, na ano a ɛdɛfɛdɛfɛ de ɔsɛeɛ ba.